Abusua Nana Agradaa efri abosonsum ebeji Kristo di ye no edin a ode baaye evangelist mama part eno na Nana Agradaa efri abosonsum ebe nyame fie no edin a ofaye eno no na oti asori no hyase no ye na dwen se onton bibia ono de onton hwe enti bra oni obofo enya problem no okan se wo ya megu asori if say me no menton bibia ona woton bibi but I say me menton bibia ona woton bibi nti asori no gu a wo ne be hawo we yensem a mama part ekaye na enche kra na mama part alanche oil bia ode aba ose ofre no Yesu moja na momientie dwumadi a Yesu moja na den edi ewie a ebeka safa ho kakra momientie Nana Agradaa and I say evangelist mama part mientie no sabi ubema fa Okatakyie kete enti ama wo kom emu ana wo fere a wo ye bema ubema fa eno so oba eye Yesu moja oyo no abusia wo ti ni yi a wo say oyo no den na ye oyo no evangelist mama part se ne oyo no den na ye ebi awanti mumientie ni biom sabi ubema fa Okatakyie kete enti ama wo kom emu ana wo fere a wo ye bema ubema fa eno so oba eye Yesu moja oyo no e na wo beto ni a kire wo de ode beka oyo no ho ye wo evangelist mama part say ne oyo no sabi mpreduasa wo a ubema sano ebema na yekese wo a ubema isano evangelist mama part say ne oyo no ebema na yeden ebema na yekese ne oyo no oton no Yesu moja no ebema obema na yeden ayekese adan na ehonko a bema ebe yekese nko a ho asem na oka ana say adan na ehonko a no wayere no ho a oboso say se wo pese obema na yekese a ene Yesu moja na oton na no na ebeboa wo Mamitwe wadwen si bibi so strategy a business strategy umientie Yesu moja ho asem biom sabi ubema fa Okatakyie kete enti ama wo kom emu ana wo fere a wo ye bema ubema fa eno so oba eye Yesu moja oyo no e na wo beto ni a kire abusia the ama mesre na am say business strategy ne say sorry ene wo hwe ensa aba enioma ediko yemu nyina no obia ye ho adverta na ochiru mu se onum we a etimi ma oye bema onum we a etimi ma oye bema ye de we agum ye de akikadura agum ye de 20 na agum ye de 20 agum onum a etimi ma ugina so etimi ma obo adwuma o hwe ensa trendy ensa bitters a eba ubia semu a okan se wonum nsan we a wetimi ne oba da wonum nsan we a ma oye bema wonum nsan we a ma ugina wona so a che se obema mba den eno a ho asem ne nsan na omoka ne no a ho asem na eno na e business strategy a evangelist mama part afa odi abata ne Yesu moja no se enye ebia na onye evangelist mama part to park onye ni but se owo oil bia ebeti mama no be mema ye den dia ene emfa ho se onye ni o obeba be to sa oil ni bi se de be ya obeti mi aye abo adwuma nti ana se na ni nyina mu no we should dinam se no a business strategy so hwe ensa eba adonko bitters Don Papa Gin bitters, Pusha Gin bitters, Nana Techi, Alomo. Just a Ghana household listed bitters are almost by 50. When I'm catching Wakiki Gin bitters, Passion, just a Pokeke. Nini now, one sem or more can say, Africa drew womb, 20 womb, 20 womb. One no more ultimate or bad that, and no more. And evangelist mama part a fast strategy no
ɛna ɔsi ɔno deɛ ne oil no yesu moja no etimi ma ɔbɛ mam yɛ den atemu yi obesi atadwe nkomo ɔbɛ mam yɛ den no mate den ne nyinaa ne sɛ wohwɛ emra ewu mu ya aduane a yedi ensu a yɛ nom ne nyinaa kɔ chemicals nko a enti udi agro wan hwe wadidie mu yi a obɛyɛ mre wɔ mpam ɛno deɛ ɛyɛ fact ɛno no no mo ton san na fa saa strategy no na mo de yɛ mo market ɛna mama part enso so afa saa strategy no a ɔkyerɛ mu sɛ wonum a wotimi ne ɔbaada mo mi ntie video ni nyinaa na yɛ wi ade wɔ hɔ no sɛ betimi ade ɛde abra mo bibia yɛ kama sabi ubema fa Okatakyie kete enti ama wo kɔ mamu ana wo fere a wo ye bema ubema fa ɛno so oba ɛyɛ yesu moja oil no ɛna wo bɛtɔ ne akyerɛ wo de ɔde bɛka oil no ho ye wo ahaba bi esi wa fikyire you don't know ye ba kyerɛ wo no wa pesa ahaban no na de afra yesu moja oil no ne akyerɛ wo de ɔde bɛyɛ ubema no anopotututu ahomakye ɛbɔbɛ 4 o'clock to 3 o'clock hɔ a bema bia wo ye bema bia no from 3 o'clock to 4 o'clock ana kyerɛ sɛ wo ye bema ase BBC wo feature on na obɛkyerɛw de wode ade ne bɛden ɛbɛyɛ ukɔtɔ saa yesu moja ewi a wonim ye obɛkyerɛw ɛden a 20 ni ɛne saa nneɛma a enim sɛ ma ɔbɛma mu yɛ den no ɛno a na obɛkyerɛw sɛ kɔpɛ bi you don't know ya ba kyerɛ no wa pesa ahaban no na de afra yesu moja oil no ne akyerɛ de ɔde bɛyɛ wo bɛma no anopotututu ahomakye ɛbɔbɛ 4 o'clock to 3 o'clock hɔ a bɛma bia wo ye bɛma bia no from 3 o'clock to 4 o'clock ana kyerɛ sɛ wo ye bɛma eti ahomakye 3 to 4 o'clock no ya de ahaban no ye bɛ posa ne achi mu nsuo na gupoto mu ne ya ma yesu moja oil no bi na a business strategy unia what is say a business strategy. But I'm going to video nisi. Mama Refi say hi Bobie and Ansah media. Obe subscribe na for comment na bibia so e kama. The one dance e obi opa video we won saka pe na wa share na obi aso enya bi a share. Bobie and Ansah media the best. Se dia ode beye na fe hyefe ubema no wo ya edu size a wo pa enyusu biem se edu size a wo pa na wagya yusu e bia ubema ni Yesu moja I was here etu be ye edu size a wo pe na wagya de dodo yesi edi echi de be audio no saa be kasa saa na Agradaa ni sanu nyuma no obese ni sanu nyuma no ebi no aha Bobie Ansah media na message say obe subscribe na wa comment na on second videos bia wa share ama onua so ede enya bia he Bobie Ansah media yo Facebook Bobie Ansah media yo YouTube yo Twitter yo Instagram yo TikTok ho nyina obetimi enya Bobie Ansah media videos bi no wa hwe on saka na wa share na bibia so aye kama enso so e wo ho dia ma bomodin na subscribe se de be ada ni de nyina no ye de video aye quality sei na de de be bra ma bibia so aye kama yankopon enka ho makra bye bye.